Numeri tidungotwe. Na Awurade ka kyerɛ Aaron sɛ, wone wo mane wo mpanin fie nyinaa monso akronkron bia no ho amuyo na wone wo ma a ɔka wo ho no monso amo asɔfodie ho amuyo na wo nuanom nso Lewi abusuakuo wagya abusuakuo no fa wɔn ka wo ho bra na ɔmfa mo ho nsom wo nanso wone wo ma a ɔka wo ho no na monsom adanse ntomadan no anim na onkura wadwuma no mu bi na wonyo ntomadan no ho dwuma nyinaa na kronkron bia no ma ne aforibuchia no ho nko na ompini na wone mu nyinaa nso angugu na onfa mo ho na wonkura ehia ntomadan no ho adwuma no mu enyo ntomadan ho adwuma nyinaa na wonipahu biara amemo na monhwɛ kronkron bia no ho dwuma no ne aforibuchia no ho dwuma no na ebufusie bi ama Israelfo no so bio na me de ehwɛ mafa mo nuanom Lewifo efiri Israelfo no mu ama mo sɛ akyɛde a wɔde ama Awurade sɛ wɔnyo ehyiae ntomadan no ho som adwuma no na wone wo ma a wɔka wo ho no nhwɛ mo asɔfodie no afɔrebukyia no ho nsɛm nyinaa mu ne ntwamutam no mu die no mu mfa nsom mede mo asɔfodie no mama mo sɛ akyɛde som adwuma na obilimu biara opinche no onku no na Awurade kasa kyerɛ Aaron sɛ, me de ehwɛ me de me maso ade so hwɛ me ma wo Israelfo akonkron die nyinaa me de mama wo ne wo masɛ daa kyefa akonkron ne mu ade konkron a efiri wogya no mu de enya wo die nie won ayɛ die biara a wɔde ba won aduane afɔde biara ne won bɔne ho afɔde biara ne won asodie ho afɔde biara a wɔde brɛ me nya akonkron ne mu ade konkron ma wo ne wo ma no konkron mu konkron bia hɔ na tie merima nyinaa ni bi enya wo ade konkron na yɛn nso nya wo die won ayɛ die mu maso ade Israelfo himafɔde nyinaa ɔde ama wo ne wo mabarima ne wo mama a wɔka wo ho sɛ daa kyefa obiara ne ho tie wo fie mu ni bi mo foforo mu de ɛyɛ kora no nyinaa ne nsa foforo ne ayuo mu de ɛyɛ kora no nyinaa emu adikan a wɔde ma Awurade no wo na wɔde ama wo wɔn asase so ade nyinaa mu adikan a wɔde brɛ Awurade no ɛnya wo de obiara ne ho tie wo fie ni bi Israel mu Israel nyinaa nya wo de ade biara a ebue yefunu ano ohunam nyinaa mu a wode brɛ Awurade no onipo afieboa o enya wo de gianko na ma wonye nipa makan na afieboa wɔn ho ntie makan nso ma wonye wɔn na agidie no de wode bosome no ma wonye no wobo a wobɔbɔ so dwetɛ blenum sɛ de kronkron bia dwetɛ bna anu sigera aduonu tie na nentwie abakan ana odwanten abakan ana abreche abakan die ma wonye woyɛ kronkron fa wo mogya apete aforibuchia no so na hye won srade ma no nye ogya afɔde a ehwehwehwɛ ama Awurade na wɔn nam nya wo de sɛ ohim yan ne sere nifa no yɛ wo de no akronkron nie mu maso ade a Israelfo de brɛ Awurade nyinaa me de mama wo ne wo mabarima ne wo mama a wɔka wo ho no sɛ daa kyefa ɛnyɛ Awurade anim daa enkyena pamma wo ne wasefo a wɔka wo ho no na Awurade ka kyerɛ Aaron sɛ, wɔn asase no bi na wɔrenie na wɔrenya kyɛfa biara wɔn mu me ne wo kyɛfa ne w'agyapade Israelfo mu na Lewifo no de wɔn som a wɔsom wɔ ahyiae ntomadan no mu no nti hwɛ bedi Israel mu ntutusuo dudu nyinaa mama wɔn sɛ agyapade na Israelfo no mpinkyɛ ahyiae ntomadan no bio na wɔamfa musuo anwu na Lewi de ɔno na wɔnyo ahyiae ntomadan no ho som adwuma na wɔn de wɔn soa wɔn musuo ɛyɛ daa ahyɛdeɛ mu a wɔn toatoaso nyinaa mu Israelfo mu de ɔrenya agyapade biara na Israelfo ntutusuo dudu a ɔmema so yɛ maso adeɛ ma Awurade no me de mama Lewifo no sɛ agyapade ɛno nti na maka no wɔn ho sɛ ɔrenya agyapade biara Israelfo mu no na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, Lewifo no de kasa kyerɛ wɔn sɛ
Se mo jeje Israel for ntutuso dudu a mede mama mo afiri won chen se mo agapade no a ene e moma mu bi so nye Awurade maso ade ntutuso dudu no mu ntutuso du na wo mu maso ade ma mo se ayupore bia ayu ne nsechi amena mu dudu nya enti mo nso mo mama so ade so ma Awurade mfiri mo ntutuso dudu a mo jeje no Israel for no ho nyina mu na momfa emu maso ade a eye Awurade die no ma osofo Aaron ade a obema mo nyina mu na moma Awurade maso ade nyina emu de eye kura no nyina mu akonkronne enti ka kire won se morema emu de eye kura no so a wo mu de aka no ma Levifo se ayupro bia no bai na ensechi amene mu adinya na muni no ba biara moni mu fiefo na ayemo ahia entomada ho som adwuma so akatua na morema emu de eye kura no so a momfa ho musio bi na mo mu Israel for akronkron no ho fi na mo anwu